Debbie. Mehu. Enon ka na de ntia. Me adem atadem. Dem pese me hye no mahye. Sa me makasa me ada me sore anopa na me pese me ba adwuma na me feel se me hye chele wate a. Me hye. At the end of the day microphone na chi de me kan ne hia na. Oh no. I know your business. I'm telling you on air. And that is your business. Yo. What the mommy menso me answer. O de ma wano nya den. O mama minya wa me your krata na ma reply madam hoso. Kwagu. Okay, the man krata no mo se da Vodafone. Da wo mase. Eno ano no. O monko a. Da wo mase, yeah. Okay. Mono ma dia boso. Never daily graphic ni chance here. Papa we na wo mo de race ni ade kogu na office. O ma bona wuto. Yay. O ma bona wuto. But ye twam wo Yesu dim. Amen. Ye twam wo Yesu dim. Ememwate. Amen. Nya kokodru. Enipa gina to ye bebre nya me de pe ne gina. Enti daily graphic anopai ye maso saa de ana boss opening ya yewra Edwin ye provenca ne dini e provincial ene ha daily guide wa CAL na na ho provincial yeah enti o se na dwumako no boss afi we ye simu omo be ye dwuma gidigidi pa wo mo susu obewuo no 200 million Ghana cedis ena wo mo ede ba be hye dwumadi ahodo mu se wo mo be transforme boss adwuma no ankasa se be ya ebetumi asum yie papa ede ama Ghana fo nto se afi fa edi nkan no mu no ena wo de sa dwumadi no ebe hye so na ne nyina ne se oba behwe ama ye petro hu nsem no watototo ne yie na edache bia de kwama ahodo so kotono ni nyina ayeye na ose dwuma wo mo de sa 200 million Ghana cedis no ebeye no ebiese depots ahodo ya wo mo eje fanwo no egu wo no wo mo ba be siesie ho nyina na eho aye kama na okọ graphic page 16 so a wotikurure ene brawe ngoma so na setu abebi opem so wode nsem bia todwa e de afa ye nkoko yi ho e na wo che se eye koko no esese omen yankasa yetimu no yetumi dada koko num ne yankasa ye dibie efrisa de oyehwehwam de no papa ne nsa kwa se ye beso akoma ma hodo sofo ama omodi atimu de agimu ne pade esese ye yetimi dada mu ne yedi ema etumi yen na etumi yen na se bi kachira enke asesa de akoma wo mo eno so eye nsem ode ato SSNIT echre se womu ewo hotels akese be se ensia bi ewo Ghana ha se nkankan nkran ha eno wo wese nka wo penwuma bi amomdu sika behyem kufu na nka o masiesie ho no fine na che se SSNIT hotels ahodo mo I rest my case na mai o say why nice power Dr. Mustafa Abdul Hamid oko NP no why nice papa no nice dada by say nice ne bia be kan ho nice ne bia be kan ho na wo say na ayi seje honom na tabletop fuel stations no omonom ne hwan tabletop yes I know working enye no wo say ohwe tabletop fuel stations ebi wo hono ma petrol ni diesel no ombugu gallon ni adem no ton omton epono so ada hunu bi da omtimi di gu ankrem no omo ade ade atumu sesa enti so oduru ne so ya no wa shama serious na no be friend me mama sa information ni say the malam inside ho baby edom ntamu business will be ye no ho no na Mustafa Hamid ka ho asem wa he say wo bo manfo kokko efrese yeken grofo ne de sa ne mane sisi table so ne se ya ankose ye kwa akoto a enka dwuma no wo magya ye na so esanse grofo koto nti no na wo se de wo koto sa table top fuel ni bi no ka hunu se ya frem ye de niam frafra ene ye de ma wo enye ze set ye 9 tank mu de kra ko sisi de ye kra ye de enam fam be wura mu no mpokra no eno kra na net se me ye de gu bucket ma bu na so mtimi di so fra ana wo ba na mo pe gallon ba ko ne se me hwe ne nso a mtimi di bibia wo no na me de ama na akọ ba bi eno
ɛno no wɔka sɛ sɛdeɛ ɛnneɛma no teɛ no ɛha dwen enti saa tabletop ɛyɛ fuel stations no wɔtu Ghana fofo wokɔtɔ bi gu kaa mu ne sɛ wɔngye kɔbɔ a wɔawo sɛmpa ebiem sɛ wokɔtɔ ne sɛ bi a wuti anya yie ne gya bi twam na wokɔtɔ nti egya de tradadada na enti ɛno no se etia mmra na sɛ sɛ deɛ ɔmu betu saa nkrɔfoɔ no so sapaa ahwɛ sɛ wɔbɛyi wɔn nyinaa ɛde afiri yɛatena yɛahodoɔ no a wɔn te ɛyɛ saa adwuma no enti Dr. Mustafa Hamid ne nsɛm a ɔde abɛto dwa ne chief executive officer ɛde ma NPA na Ghana Health Service nso se COVID-19 test ɛyɛ vaccine no wa wɔ deɛ ma wɔ two ni nyinaa ma wɔ Pfizer okay Pfizer so me wɔ JJ ma wɔ Pfizer so the Pfizer the one on and JJ nso yɛ one and I say Moderna nso yɛ one on AstraZeneca name so be and no two right yeah me ma wɔ Pfizer me wɔ JJ na ɛyi na booster na booster na and you see mako 12.5 million na yediama ewo Ghana fanan baby a na apiete enipa a wo mo hwere wo mo nkwa ewo saa torenkyem num no na yekopapa mu ehwe se emu num no ede ne koso na ye kyese nipa edumiensa wo mo autopsy report de sabre ye wie bibia Dr. Isaac Dasmani na wode sansem yi atodwa MC a wo Takwa Huni Valley Pristia Huni Valley. Na makoda ne Takwa Huni Valley. Pristia Huni Valley municipality. Na wono na oda no na ode emu nsem ato edwa. Na yese tamalin so soup akoso na enipa 50 aduonum na sabre yeso wo mo page passport what passport ne be no ko mo nya abotre ene da pro so pa ye be di hu djuma ne binom se ene se magim Ghana card de metimi de kotoka no as metwa plane ticket wanya wonko ana great champ